yes but onyame amani pani mudie yes a wo de bua nipa doctors eti ya bompa ye no so ye be ye duro eti sa wo kone ye ka cho se papa wo ya le wo problem a we ni huni sai onko da wonu so a saa no so a gas kukunu a wo de ba no wonu so a obuo nso nim hey woman is you eti anano de pese e kama omo ti ase ne sei omo ne man ntina wo nimdie mu ne die mu di wo yiri ni ba ma wo tope wo ho kankan tumi ka cha wo yiri sa wo ho kankan wase kankan so what can be da now to me sa chu ba ma no ba koda wa bodiana dani oba ma wo to oba ho na wo yo ba ye ka so oba obi tumi ka chi obi se na sa wo de me manage na wo mi ja wa ho na pe oh really enye Kristo tuma na kwa kwa na damfo pa won wada na so Kristo ti na what the evidence abran na so ye de ntini nyesa ade anko gebi o ma ko hospital bra he said that na wa wo dane de na me say papa low sperm count it be back any time wo betimi awo but ya de e betimi a chew titi ase what's it that uncle hospital no and a sister yes su titi ni huni mu kobon and obeka chem na me say madam baby e wanyina duri ma wale anya so 16 years na me so why yade kula ko man na busuafo o se bibia so ane se ne kunua ba bia ne kontenten de bia ne kontenten ono ba fi obegimi enam se ko fi o ko spread bi nse no ko fi ho ko bo mama ne so mo ba ne yale ma mi timi kan na se fa kwase aso fi mo fa utimi ka fa kwase ako kwase hey Kevin oi baby mama bi de chobra na me fa kwase aso fi mo office ko adai yes remo ya dom eti ne ba ware yen na munni ye ni kakra sa obema bi be kwa asore obepon e ma me ense gina kwa edra bra se me sina nkosi yen bra ho ahwa nkosi yen na ne yere na aye mobo wa mo ne ho ti se tonturowa na ne nkrofo di agoro sere e ma yuwa na oni omu di agoro no so no sa wo hwe ne yere ho a na so wo mo ho a nanso awo ba ko dafo yi nti na baba wa na ye mre ba bi odo wo bia no bronsam e de close bi e be kwa akokanta ho but onyame ti ase onyame otiase obekasa dako eti muni mani nkamom na wan hwe ya oba ne de hu na wo su no papa once wa brabo nyina adane akodi wachi 5 years woni ema nyina ba sa wo stogu wo sika ehye wo mesi obi ka oba sister bi ka kire wo se ni kun eni oba bi ya abrochire America lottery Ghana ho amana mane oni hu hwi o no ne oba ne nam o mu twitwa pictures ne ade wo se ada wo hu pen wo trance wo ne fom wo se awurade se sa kwantu we ba mu dia ene e kame kra meja Kristo som wo se anyeye minini mienu nyina la pa yen that Ghana was same criminal direction wa ya sen ye nyina ntina ha e de na chese se suban we a wada na di a kire wo no okodura bru kire obeka ofi boni wo mama bitirim wada so say yeah wo say ya no ogina de fofo ne na ni efei eso no ho anim eso no ogina de fofo o so anim say ya wo so no eso no ogina baabi no ho say no di boni adai moni mu yiri no mo tire wo ni die mu me say abije sa woni obat na yi ya sa woni obat na yi a edane nsam no kwasem
a done in some. Kwasem, my lady. I just say, oh, ma, abey for you will be a I was here for my abu to Mublasia. Far for many being so. But a no so. Ben be on Barbet Sina Papa. Or Bonnie in young, both physical and spiritual. Yeah. What the idea, Mawa, when you know? My money box is in the office. Me can't show down me to court that you are penning Mr. Blifford to an omami. I'm Kujaliaba. Utuano see I'm when you be on them swing us 8,000. Quite see woman. What happened to 5? I call you mean for quiet. But the same could be and come back and say on fire and cash him. Mediaday. And I want to call you and renovation near my baby of you. What happened to me push his car? Every moment soon I'm a demand. Obu sam sam na we na me say me ba me nso ache change niam bebre etu so fa te o kaso bi obi so ache dua no di gira tachi ma ho twa me a kam so me fa nko wo so awura de Allah kama kwa ko funa sin fifi say dadi e be sinasi ya ba dadi anko kai enti yesrem mo ni yetina yi a mo bedi ye so mfaso I said, dear Gusso. No question, my lady. Oh, dear, so fast one, no more dear. Powerful. Young fan coming with that. And pa. Thou know you better than ye. Happy, my lady. Miss Wardenak, what in the Momo P at the Pamount. No question, I don't swear. You PM. Because oh, when it's Jim. No question. 8 years, Sam, and Emma, Muniaba. A bread, some yam, homework ye. I will just tell my near Casacha, mamma, my lady. My lady. My lady Yankubo, she out papa. Yame one from Fred Dumunquadumuna on your cassia. Na a drew brebia, yana member bia my enemy guasi. Na yes, a film. Na, my lady, see and worry mano, I will name dear Quasso. There's a bema beer won't him, dear piano, way and to Sabby beer, where Jimmy. Aye. The beer me 2 out of 4 for say, she pan one what a bema where Jimmy. Or bar. Say what a shoot him so, bread you Timmy Remio, bread you Timmy Remio, or Timmy Remio, no hair, so him Yansa, and answer where Jimmy, and what a bema where Jimmy. Bema where Jimmy the Wabrabo could do said ye king. My lady, why they produce sperms? Never. And you won't know what trick you won't infections be a regular sperm. Ama, would the aqua go banho at the idea braquada and there would do about them. I said, about you know 1 year why you're for the same tongue or womb. My lady, hey, bear met me being an occasion way, children a year. Ah, there be one ya bema. Send on any pa. Because a dear Bonipa no buy ye. Say what Giatum say, woo bema, what ten bear be, was when he general hober one. E be grandpa out of order, and near me beer, never was cab medically, more shakrano, one head. Because also don't now do a door floor banani, and out of order or mountain, on us one hurry. Ne nipa mienu nam, challenges bar, and Timina Macofaba. Minu me no shiana, yawo. Men na makoso aba yen na my lady ubekom no sa nipa we no oye eda bi wa sori ubekom no waji bible asoa wa gu ni yam preaching akese o na preachie esa no mo kwa try sa kakraka na atie my lady me see they try to say to eda for se chona ayenu pretty I want trousers here. Yet a pump skirt. Woman, go do your bottom. Do your bottom. I be Jimmy in Chawano or baby or spiritually or Siakunyasu. No question. Or your hima won't feel. Sanu Namia Bon. Yeah. Et to what you bon, Sena would do bear my titty a fin. Now Sunday bed and any bed down. Who couldn't cry? I dear could have opened Sanka. Sanka has a fin. Excellent. Me say, a man no maybe on my wild woman. Me share movie be. Now more by Wallen or Barn Crawford, a could be sa. Without a by one in our way.
Omuko and catch and says so much so back no baumobano, or Tiacunaso, or Yehima. It is all man pata anya near me beer. Our Riana Okon, a backry in free. And almost yes, I knew many now a codana chi and sana, omo worry, my many papano, omo yem pen for no many tau pa, and no two sanam. Imagine so while your baby say, no dinner near. I declare in a junkum, and Quan Sow near my ever sell. Two be whom will be what tonsum, or do you want yes yet? Or partner who did upon him. When would you dinner chi? Yana simple how. Ye movie yana simple. Joe, my lady, okay, say I was swimming. Ye case be a branch be by studio, was walk of far, mammy bimpana. You and a mammy catching so no dear, or your bar penny. make kai. It is a woman is shiadia, she and one funny. What funny cheap make kai pa, the swam. A branch ended. About penny so no one tias. If we are sending a bear macran yet, Juma. Or some main plan on a betcha me a bar penny. It is a only me does him, only who quite self from a chibium. Catch the diagro, ni bema and yajuma. Now, my lady, a member bebra and ne, ye brew we are seno, a year. Anka, a dish shed me a dime. My lady, and ye bay bia bebre. Dear case, My lady, you're too memorful. Bebre, Maya. My lady, question me a program, and me busa maybe a same be say. Se bema ye oma de na ye omo ya bema bia ya wade ama na ye ya de na wode ya no e mabi be di nkomo kire se omo dom menses etimi buru memanua me so obi kra be ju nsagu nkwe my lady bi so otimi ko ball aso ko bob bema ni dua obi so on de obatra gata kura no a wo kese bema no na msi we kwabrane wo ho bre ode ya hye oba fufu baifuo se bayi na eye no miwa oba na wo ne tie no wo di nani wo hye na ne ya unnim na deban na wo ha na dwene enti ye besere emema se wonim se wontimi mbu oba enkrokro ba handle oba yi a pe oba bitina wade akura wonka ho enkwa wade ho se wonim se wontimi mfa odo emma oba wontimi handle oba untimi nye oba yie wo bra amane ahokere ene asem asia enpre ho nkonkoware because aware enye by force awade ankasa no enye by force the moment for the rest of your life my lady enough from na my lady dey me ka asem se me ma ye adwuma osika kora bia pen my lady ye wo man bi wo mu osika chen me ma no hwe sika wo pe as business e wo bank no e da wo yira kansum so ano ba wo ye bema wo mu ba wo mu ade wo chese my lady ababa we bi kan asem kire me o si bema no etimi bie na no ka chen se sepe na se kankan dinatem omuso ya omunwale nsu huru mu oh my lady my lady ade no so according to lady no emo so wo ka de be ya wo yakwa jimi kaka ebi no abrante timi die we temama afede o se emotionally ono ko tena se otim se wonye nipa dam so wadane aboa bi kura wo wiase bema o okwa asori o oprichi o kusumbabu enti o bra yebe hihye dum ni adan so di yebe sere mema se ebre duru se ena da bia na ma no ena sese eduru bre bia ye mema na ye ka ho bi my lady dada nkyene ye kosu nyina no ye mema bi ka ho na ono obate na wo ye ne sei a ono so be fa ne ho adwene di ye ka ne dwam se wo ne be mate na wo ha wadwene a eduru bre bia asori doctrine sam no ye mfa nto ba bi na my lady ye de doctrine sam amabi mu kunkrofo ye obi o ho ntene sam mo but emotionally said obesia motritive no e ha dwene my lady emma bebre ewuwu no eye sade we ya kwabrane enya oba bi ne etwe mprenti no wo mfa wo ho ko ba chese ahomete oba me bi tumi ne yire da ho no ne mpana kasa e wo fun so disrespect
ku oba sunsum emema bi nsuro ne yere wo ho ne mpa eno de na atrapito malady we de na nya awale bi mo mame enya awale bi mo malady na say awade bi me ema bi mo tete ase na malady nya awade o awade na agu waja wona ko mam 3 years agu na je say ye mpese society no ebe kase wakwa awade amena agu mame nye nko ani nipa wakwa awade amena agu na lumba bo nyum say wodofo pa mantem no onim de e woka enti mesre me nua ma mu bebre yetu mema ne fo na yetu ma ne bi fu ses hwe bema no se bema woni ni wura wadiem no adwene na ye adwuma bema no wonyimi wonim die odi woni flats we nyina ye behunu bi wompra twinim ye bubu ye ne aguso e maso matena se me baba akwa ne one of faithful muti ono kra ka se ma ya akamasem misibli kum si bema to oba ho bi da to oba ho odua me ga ne de sende me wo ye kama a wo ka ho na kanya sam ne yen ka sabi na ka wo tani die ka wo no ka me na me befa na yiro me say boy no me hu bi da wow me hu bi da bema wa wale oba to oba ho malady ntimide ma no siere yesere mema no emema nsesa opani hunu se ekwan na wo kɔ no daache kwan na wo kro kofa de wobetimi natena wo nkwa na nyina emfa bibi nkonko ha obi ba ne mfa semba malady nyankopon hira opi yeso hira opi yaze wa transe yento aso etetema ni akasa kire me mama lady na de me na power my lady nyame nhira o na waben my lady waben o waben papa asem we na odi abeto wosa no enye light asad now cry ye kasa e maybe su wo hwe ye tv so no wakai wo su buei enso onye eboni bia sebi onfa ni kuna chimpo enso nia wo tim wo fie no my lady minim sasa mre ma o wura ho no na my lady sanya ye kasa nka bema nimdie bema o ye nimdifo no woduru baabi ohunu se mihia oba yanka se oba nimdifo ne te ho no wohunu se mihia bema wo enu nti na abire bia bema mom ne kokose oba pe we di oba ne mfrɛ wo wa na wakɔ hema ho ye mefembesa me ne wotena ne akoyi na fini papa fie o te wo kama ne maame ne papa so nka se ye ntimi hwɛ ye ba biom na afedia oba ne bedi wo nsam a my lady na wedding sem ni twam na afa yete pa my lady me ma titibi mampanyi a watimi ne be ma tena 16 years awo 9 afa di edru ba bia brocha sam na make edru ba bia be ma itumi to ma me yi ho a se ne wanya oba 31 years wo Ghana wo be ne ho ade a wo pentem abefa no de nako do feel and dem betra he ya obefefe ni si papa kokura na so okoje wo mo no na nyankopon de won se my lady eba ne sa na mema bebre kasa wiase ayedin wiase nyedin bosom na akofa ni besi fie no na wantimi ahunu ne yo eka utimi hunu oba yo a my lady enteki niama bebre it doesn't take a lot se be ma bi be for oba ne wayi na koma mu se wo do no ema bebre timi yamfomso nanso bema wo ye head of the family no want timi antie anyina sa wo ye bema want timi antie anyina sa wo ye bema on say my lady mema bebre ya me ye head of the family headmaster ne de ye tag o nanso headmaster ne ho adwuma yo no wonim diploma na waje head of the family na enehia no enti na bema be bi adwuma na agu woton ade ayento ade obi akwa ede be ma no nko akwa bisa wo yira wo ne tifie minimal da bi one ne yirete my lady na asetena mu ne wo mu anu abutan maame wakoma ato ye me ye good na maame ne so miwra me ye okay yemmisa mema dodo ete awade as when was the last time oba wakofa no wo bisa ne say maame wo ye okay ana asetena me ne watena kra besi ne no debi omusa atwempo se wanu wadu enso de oda hono ma wo ne a uturu mu pin
Yet, near Obi a wayɛ nkwan. Na my lady point na ɔde ato wɔ no. Eniama ma nki yehu wɔ yekunu nom ho no. Yenka o. Yenka se bia wafuru adoa, wo nyine wafu bedoa. Wo na ya dan ya bɛyɛ mfiamfia. Wani nso befu white, wani bɛyɛ huhuhu. Yaya man yenka da. Nanso mama yi na adan na asa onufu ya ade agu aden my lady na ka omo ka ni say no nimde ne se be ma behunu say oba wo yi ayese nsuo da ho abre bi esesa ha stage oba na oh Bemen nsuya sadie we mu kura wo mu anu ahya ase na ase wani mu ayesei na obi kura timi ka kire na yire se na da bia wano aye popra wo ba wa hunu lip shine wa hunu vaseline ada na wan to bia nkoma na amana fanfa na no oh enti mema no sane a wo kan ye nimdie no eno na ho akwa atwe sesei enti ema ne ma wono mu ani na ho na ne ekosonto da bia ya ma ne ye nsoso ese yara wa wunim se be ma akofa na no ya chemeko so still awade ani nti no yenya no nkwa ya ho ade na aka se wonni watama ne bi kura so maame no o papa so ene be matimi ware oba wotimi di oba na tamwie be di ne maame ne papa nyina atam because waba awade ni nyina ya ade aye ka ho asem ni ye ka me na sise be ma wuti se ya eniam mbe ya diama wo je wo ko wachi ekopa chew ne ma no wo monam ho saa na ene na nam ho saa no enye ye nyina na eye ma bia akwa wo ba bi wo wa ukohia na woni amatimi kwaso na okura ye na den na okura wo bisa nanso so edru ba bi mfomso kakra bi a obeye no wo fie no afi de ne aniema ahyase agigu mesrew eba ne sa cheke wo ho kakra cheke wo ho mu abusa no maame wo ye okay sanya mi ye wi wani je na wa correction bi won kakra kakra na so wa ye den wa hwe so wa ye na nyese de bia my lady ko to se yabo parliament ni eto ma ho a mema bitimi twi nkonwa onya te se yabo obedi ni watwe akonwa na oba ene ye bedi ma ya tema so pame enso wo wa oba wo ntimi nsore oba mai oba na je wono kura ode ne sa som di sekura bem no wadon so ni nyina oba na beba ye enti to de bia nim de no enyina se ye de obuo ma no enyina be ma nko aso ne ebu no se ne opese oba no nso so ye wo no wo so so pomoden na ye ne saa na me gidi se eba ne se ye be ma asomdwe bebra ba my lady nyame nsha me se ya wada bia wo se ye to wo frɛ ni mudie be ka kire wo se oba a wa wo mienu a ye de sekan ato ne yam de na fu nya flat obemo woni mudie no ese wo hunu sei sa me yira wo me nsa ne nyina ye twa no eti na fu na ye sei no enya ne mfom so eti wa ko hu obi a wonwo da ya ne fu aye flat na enu ti no wo se wo yire enye wo ba uni ni mudie lisa champo tete ma so mami ewadi enhira wo pa na ne meka so ne se emma ya ne wo mu etie yen as of mami abobo wo mu ensem so enne awie a wo mu esuo no wo mu emfanche wo mu nya esu na adisua na yesua mo ma wo mu re enho so of mami asemu ya wodi abai e asemu eso papa ewiase ya yatie enke ehu ye emma ena wu emema emma ena wu emema entinka emema nka se mu free yasi na nka mu baaye at least no senka mu buye nenso so obema tini sika fia no sabie no de ko ware wo ba so mami o hwe oba na chi na sabio oba na ebi enya papa no afo oba ne se nwa enema tan enema ye enema areho ene odidi oba no na odidi ni ye so a opeso oba no e7 no esom no sane esese wo wani bia eye ko ba ne sara na ma no ye di areho so mami adeba ko ya mehu wo wiase a eye mi ya kese pa ne se wo be ma ko ware wo ba na wo ba no ewu sebe emanko a wotimi bu obai edinatem se ne su nimfa so because wo ba na wo no sanka sebi wo ko sukuu no na wo hia de yi a
anaasɛ wankɔ school mpo na nka obi akyerɛ wo a ka bɛhu sɛ chromosomes no a yɛ a ɔbaa deɛ yɛ XX na wo deɛ yɛ XY no wowu mmom no ɛna wowu mmaa ɛnso mmarima bi tumi di ɔbaa tɛm ɛkɔfo ɔbaa foforɔ ɛsɛ ɔne ne bɛwo na kyerɛ sɛ ne yi ne deɛ no a ne sɛ basaa na mmaa no bi nso no ɛnam sɛ wɔbɛtwe mpra pɛ so ɔgya wɔde ne ntom wɔtumi twa no ho sɔfo maame na ɔkɔ akɔwo bɛrima nti wɔfrɛ so ɔsɛ manka so ɛsi ehwɛ biribi bi yie emire bi a yɛ atwa mu tam la abɔnten so sɔfo maame fɛ sɛ ekuo bi ni adwuma bi kuo mu mefɛ sɛ mepɛ sɛ mɛka abrante aware wɔ bɛn nimonyamfoɔ bi wɔn nyinaa yɛ akratifoɔ ne nwurafoɔ abɛma ne anim deɛ no wɔ so wɔn yɛ wedding wie ne sɔfo maame wɔn kɔ wo yɛ a wɔn akɔ wo abi no ofiri wɔn akɔ wo ofiri bɛrima mu yɛ wɔde kum kyɛsɛ asɛm wo yɛ true story ɛna meka wɔn yɛ wɔde kum adi ntina wɔn akɔ wo ofiri wɔtaa n'ani wɔn tena fie wɔdi n'atam sɔfo maame na nya asɛm ketewa ɛna yɛn no yɛ yanopa asɛm yi ɛna yɛkɔ kan sɛ wɔwura to bo ase na wiase no obi nim obi fie ne ɛwɔ hɔ nom ayɛ a yɛde wɔ ntonto no bo ase ɔsɛ de bi ntikwa na yɛn yɛ kura mpo yɛde anokɔtɔ mu na yɛn no ɔpam ɔbɛrima a ɔbaa yi ɛkɔɔyɛ na sɔfo maame kɔfo ɔbaa foforɔ nso na ɛwɔ no nso abɛwo ofiri saa afei deɛ bɛrima yi ɛna obi ase si wɔ adwuma so wɔn nana baayɛ a sɔfo maame wɔn nana baayɛ a ne maame sɛbi esemufoɔ deɛ wɔn nana no mu timi tena ase kyɛ te wɔn nana maame ɛna baayɛ ɛna ɔsɛ krakye wɔanhwɛ yie adeɛ yi a woso mpe wobɛwu wɔn nkoaa efiri sɛ yɛfie adeɛ a na ɛwɔ hɔ nom no a kyerɛ sɛ obi a ɔbɛwu biara no ɛyɛ adeɛ a yɛ wɔ hɔ na wɔn ti kurom hɔ nom nti wonim na ɛwɔ fie ɛna mutu kwan so mo mma mɔkyi nti monim na ɛwɔ fie ɛna woyɛ obi basa krakye maame fama no nka no wanhwɛ yi a wobɛwu ofiri ɛsaa na bɛrima yi wɔn a aka nsɛsɛ mu nti ne bi wɔn mo asɛbisɛbi ɛnyɛ mmaa ɛna wɔn yɛ mfomsoɔ na no me ne obi ɛkasa obi mo na wɔn ne me kasa kyɛ sɛ bɛrima nya ne ho adeɛ wɔn na wɔ mmienu wɔbu ne saa ma ne ho na mu nyinaa yɛ kotwa the last one ne last week sɔfo maame true story wɔtumi aboɔ bɛyɛ apa ne ho ne baabi a yɛ wɔn teɛ sɛ nsuo da wɔn ntam hɔ nom wɔbɛdi mika anadwo wɔdi mika de ne ho na mu nyinaa wɔn hyɛ pant no ɛkɔ twɛ nsuo no bɛsɛ wura gyakasa bɛrima na bɔ ne ho dua ɛyɛ duabɔ kyɛ sɛ wodɔ ho na mu akɔkɔ twɛ nsuo no deɛ ɛyɛ duabɔ ɛno nti na mɛma ɛsɛ sɛ wɔn mu ate ase no mu hu sɛ ɛnima bebree wɔn yɛ a wɔn yɛ a ɛsɛ atwa ne ho ɛbɛbɛ edi wɔn kasa enya wɔn mu nim sɛ wokɔ akɔgye obi ba awareɛ na papa sɔre ne so ɔkasa nka bɛyɛ a woware wɔ bɛ ne wia san kɔ papa no ɔmo ebi sɛ papa no mu na ayɛ a wɔn wo ɛma no wɔn mu tumi kasa meba wɔ sɛ deɛ n'ano ɛnyɛ nti bia sɔne ne deli a yɛ very careful a wɔn wɔde ka tu ne ba no koraa afo wɔwo no anka ne mpanimfoɔ ne deɛ ne wɔn mu ani ɛda hɔ nom ɛno nti nye ɔbaa biara na wɔbɛtumi ato ne ho anaa wɔbɛdi n'atam anaa wɔbɛboro no anaa wɔbɛbu n'animutia ama wɔahwɛ wɔ na wɔbie n'ano a sɔfo maame ɛno mmi a yɛ a ɛbɛba no baabi no wɔyɛ a ɔkɔkɔ da ne koraa ɛbɛyɛ yie nti mmarima ɛso wɔn mu hu sɛ nkurɔfoɔ de hyia na wɔn aware wɔn mo wɔn mpɛ no a naa de no kɔ wɔyɛ sɛ asɛmpo as abc wɔn mpɛ no a naa de no ɛkɔ awoyɛ sɛm yɛ a yɛ a yɛ kɛn sɔfo maame mmarima bi apart from sɛ wɔn low sperm count no wɔn yɛ krawa yɛka sɛ bɛma yɛ krawa wɔyɛ bɛma yɛ a wɔntumi ngu de biara da no matter sɛ hospital no nyina ɔbɛnom wɔntumi ngu wɔyɛ krawa na ebinom nim ɛna wɔn nte aseɛ ɛna wɔn nto wɔn bo ase ɛna nkurɔfoɔ ma na ma ware wɔ na wonwɔ na ma ware wɔ na sei ma wɔ na sei obi yɛ sa gyina ne so wɔne maa mmiɛnsa ɛna ware yɛ obi na wɔn ma yɛ ɔwɔ yɛ na gye sɛ wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔyɛ krawa ɛno tɛrɛ sɛ yɛto yɛ bo ase na ehu yie sɛ nkurɔfoɔ ma no a yɛ ware wɔn no sɛbisɛbi wɔn nyɛ nwan bɛbɛ bi wɔ hɔnom a wɔpɛ so ɔbaa bi ɛkɔ korɔ no
so of mommy no awesome no minimum be our say with the washing machine no prepare pan me e first me name any and na mo no ya mo di google no and na dey ya for say niema how come washing machine broni aye se yan fancy niema broni wu bane se efita ye ni je hu yan fancy niema obaso pan shiri unit no so won fa nsa na won fancy niema na so ye sanema we se no nyina na je se ekoba ne sai je se no oba na wo do no ana se ade be ho na bia wo ye sanema we se anu na me hwe program bi so of my me wo ye ababa yi su sa wo kwa fama enso empa na wo di na ni sabi oni ne beta kura no abusumi du no ne na da wo sesenka sabi nko ne na kura no be ma yi mfi wo be wo ba so na wo be di na to timi fie abusumi be sensia na wo ma fie da wo ma kwoma na ne yire ne mpafo na ne mpafo nso so ehuru emai na sabi se wo ko fa wo empren ya wo nya no wade no waja wo yire si wo no mo na wo mpra edi wo yire ni no wo hu se wo na wo mpra wo di watem obi timi di atemu ato sabi tribe ya obi efiri mu a ya sabi wakoko ji okun enti ese resa na ma wo se no nyina ye anya sa daachi no ya brabo no ensi ye enu nti wiase ya efese tie saade no kofa na se wo mpa na okoko jemu eboko wo de kwa obi a enhyew na emema ni hu ye se na mo pre akokoro no ema so pre akokoro sa obebie ni wa sebi obe krokro no awo no obe motriti wuda na se mema no hu ye se ema ne asua no eyabosom enti no omo jafom so kakra bia edin se bebrebe na eba enu enti no obi wono ma sebi o na dwuma ebe koso fine when you try no hu efa ne yire chisi apa ni na dwuma no sei kese oba na yo hokofa no se wọ́n do mo pa ma no na ne yene nso na ko di ma no wo ye ne sa so ma eye ne ya nton so je bibia mu na nema ekoba senti mama ye samu so wo wale obi ba bo modia se awade na wo untimi a enkom ukom no so ahwe se wo be ware na wo dia ko eweye so ma me da se yes so da se na brampa my lady be da se pi nyame nhira papa na ye nchia ya tiefo ne ya hwefo nyina Kevin my lady emema my lady emema bebrebe anye ye nyina free yan yerenom ebi se asetena ye no motena na nsen na wo ka no prince se bemma be di ya ne free oba pa ota na chi ebi se obom paipa ma wo de ani die ma na obeye de esombo de ama my lady enne ye mie mu se de ye ka ne ye bemma bia wo bo oba bia my lady onim nyansa se oyire wakofa oba akosre na wade ede na betrase se awarefo na wiyi wonsa pupo maledi wani nte uninim dia ye de ware enti nkonko ware se obeye sa maledi wo hia na wo twetwe ba wabrabom maledi onu oba betena na ofri se ekwan a wo de ne befa so no enya menko awade no kra bebrebe adwuma asai neyi maledi eyeye nia ne yakofa de amaye ho ono oba ne te ade anya abufuo maledi bema bi betime afuo bayi na opia bonte zo ne nkrofo akosere abonsere hehe obavia no wamuna obayi tifie be susa na maledi na nse ne edi zankobo obabia wo sugu ne krusu bia bema no ene se opese wo hunu so wabrabo ekoya ne ekoya ko cheke wachi eniema funu ade adi wo yire ensem bia ensem fata maledi waka edi a kire wo yire ya no kone kobun kotodwe pa wo yire chew sa die bia maye obia na ahaw mretinti ni nyina na neyi mabafom wa bru wona kumam maledi me se ema se we opeso wunyini chew asasi so ye ma opeso wo asam ensamanchire so ntamo a enso ye ma ebi se oba tena se maledi wo bebo odua enye nsuo nkwa na ode bebo odua so awura na dwa ye kwa ko betima ku obetima se wadwuma on tu bom no akamunsam o kire unyansa se woni beba ho so maladi mesi mema bebresheti gu onko ho anei o muda so de twihwi ba o eton ne ma nyina ya sabi o ma no ebinom o ma no se o munsi muade mfa mama ene be me kasa kire oba
wɔsem na me ye efieti wo ye fieti nkwase afieti wei wo ye etire na wo di obatem etu no ho na osane ne wo ma wo bodam wo betima manage nipa wo ye football anazo ye musician wo ko tua sika se wo de ne betena fie na bebo bra otene maame ne papa nkyɛn obi ansoma na kwase ampani watimi akoye ne ho ade ede ne kofie ukodru ya wo de na ye box na zuma ya ring no wuli mu kwankwan gogira ankokumbi na no oba tifie obie na no hey me na me bema me de ade a me pekwan se me kasa no oba yi ye kire wagimi unya ready so oba ware wa hotira wo mu nyina ye wo a emfa nkose fie abayifo oba ne yire bebo mpae bema bo de wo de bo me de na wale di ade efe ni ema no wadagye o ema wadagye wade nyina maladi ubetimi aye oba de obehwe udin eda oba wuso no ho no eda na wo niema nyina dwirigu oba betimi asoro ho ache bompa na be ma utu nkromo ho ensem o kan mpai bom no wote wanti o so wadwuma be ya na be sen wanti enso sori a wo fia no wakeke watare ahyem menam ye bema sebi bema se nei wadi o yira tema mesi kofie kopa ne chew so wotre won sa bo yira kofie kopa ne chew so waka se tia le kwan bi so na o ka one ne yiri nemu asem etire oba no sa bema de wo yejejentwie wo ya boa maladi bema a wo kofa mpra na wo ka one wo yiri nemu sem kire wo mpra wo yejejentwie a wabura agimifo so male eti maladi ene mema si ye tie ma ne de ne wo mu de ne da apaso na wo mu bose eti mema ne hwe yie so pese onyini cha me de maladi ba bia me ka fa no no pese onyini cha suruma so be wale dia maladi ko fie ko bu sa papa se woni me ma me atra 45 years 50 years aye dan an watim na tra cha sa no on kan de wo mu nkire wansa no abeware maladi tete na ni ho enei sa fonso awade enti na de san kwasase mu nyina aba no na bema betimi agina me kra nyame na mbepel ana maladi ade ba kuni oba ma nyi ntum wa humo bronko ware bema kwase ampani bema mi ko school no ana na eso mu kwase a obekọ akobu wakun o hewu nti wonim se fie bi ni ho obu wenko ba bia maladi won se sida bia bema bu oba wode ne ye oye na kaeka de o se wo fie bema be no momo tuosi akopo sezesi a momo 2000 mbetua moji diska bonkra 2000 mbenya no akankwa sia semu adini mame ene ne papa nyina atem na benkata tie opia bonten a ohu nipa se de obesi asere se de obesi ne maya wa atu na wadidi na de na akoso adwuma mte se kwasia okofie zo no wamuna ne yire na ne yire ya aduane mpo ma ne di sika bi kro de to okra bi kro hedanya papa okoso asako gina na de aduane ana wa tantantan na obeya bamu abu se aname kura de na meji wa wade yase ene maledi asem wa ka no dozo ka kire awura ne se wanfa wagimi me se ka bia te se wanfa wagimi pa awade ni heaven ene wo be bia mfa nse ni tirim awa mema ho se obe kofie ni abeka se wa kwa aba besi kone kokosi wo de bema ni jimi aniema nkoyie obu obeku jaisan kwase awade we kofie kobo maame no papa amane ana maledi de etosu biem se bema ne nwa kobo busuafo na mane se maye bia ensem o ka gu me so kire mo no enye sa nete ono na enwo na de besinsi maledi ema ne pe honhon dodo bebrabu bobo dam nyina eye sa ne ma we wode ahye ni tirim adwene ho sa menne afa ni tirim onama na okasakasa ye besire enu amanom ene awiei afutu aye tum ne se bema tene ne nsabo wagimi jasa awade no se bema di watema wagimi jasa awade no enkwase ade bi odi ye ofie eye anya waresem ade ye onu ni nkomo nsere omusa ohe adwuma mu te sei no akobo ne maame amane na ne sister na ye ne hu nchiama ana onu na malady Messi enu ni jimi pa mema ni bia jimi no no suwa malady wo sister sebe wo sister no aware ni kuno ayo oni ni kuno che wa meka ne dia ankyerɛ ba wo de wo yira de bia no na okoka kyerɛ ɛyɛ wo sister
na wo ka kire o maame sebi o maame no papa na o sister na ebe ware ama wo malady me da sipi enra nso sheli koko September 22 nyame nhira no de 500 yaba so wo de bo sheli koko nsawa si ye no aya ye kro no Johnson ye no September 22 Oheneni Royals wo de 500 yaba Auntie Gladys 200 atwe Columbus Ohio wono so de 200 yaba enti dworof musie no ebenya baso ame yakoya ma sheli koko nso akokata ni wura Johnson chinti abusuafo eguso esremo obi a o mo wa de bebo sheli oba kunafo na yakokura Johnson echiri no date ni yada be 25th no mo meboa yen abo Abuja eho ne yeko esremo onyado eni samo de onyame moa ebeye case number 1 Cynthia Yeboa eyin no free by Kronoma Francho wan wa ba ne kuradu enum David ya hwe no a ye hu no what odayiko ejina ebe fakos no so Cynthia mami ete say me pa cho nyame adom oba isho ya Bible kura bi focus ya kasa pre ko shira pun bodu apede me pa cho mpe Bible kwa ya so ni ko Pentecost you kron me rati fansani fatoso bodin ya me Cynthia mi sada Bible iso sa sama American trodo minitro onyame boa me order me pa cho me ne me boy ya wo mienu na ni emplatwe mu ya wo mi me pa ya kire mu ni nyina ma mu tere odi na mo de bia mu gira feelings mu amafi mu di yankoi mpa cho ya wo mienu me na tena ma ho amu nyantafo me pa cho da bi penini was say penini onya 9 years last month wankwa yo ho ade me pa cho da bi ye born sa wa anye na ni nyina so antie lady pink yo koso enti eche na ewo de otoso mienu no eno so me others ne ba mu sa san ko anya mo ade no so wanfi no nko Pentecost ni bi mpacho da bi misia no onhye da nkwa asore santimi na ma ne kwa asore ehia asore oko presby apai sister yeni asore ho no fu me pacho enti na entokwa wo yentem ebro na ne suban ne tebia bia na owu mu no na mintumi timi ne me ma adwen se me ne ntena biem enti muwa na ntokwa saa opama cha se me tam se da bi suban ne ye na we driver ni suban ne ye na wo yi kire me no mintumi ne enye ntena biem te se me no ka se nya maso nyina afiti asai ebro enko anti se na me nimsam na wo mienu nti ade yan na hey some mistake na mo ye no hwe wo fe oba kama okala ne wani mudua e de na kyese wa wo mienu anu nti no ba ma abu wa fiti waso David yanum aguma ni mu asese okoba ase enti mpacho emu na ntokwa me ka kyense mitene ne ntene betimi de mete me ho ekọ han dan etenem wokro no me ne mma no enti omu na osan ba ya de chopa de mpanimfo me se da bi suban ne ye ndie chopa no wapa bia na me de firi wunche enti se mintimi bi ese obia ye de ekọ ne ba bi tiase na ware de nya chenchena chen ene wo de mesesa mesu untimi nsesa wenya ba ko ne wenya de mienu akoso a fe de mabre me kura homete enti bra de twon ho na menye de enkopa ba bi ntina enti de me ne ma de tukoi ye kwotena obe 2 years enti o ma no han so ba se wo sere ni a sesi wo hunu se e ma asem no wasonso ni wasonso se de enti no de wentimi wo sere mi a me ne wo ma enti mi enka mu ne nya de yen hwe nkula no ena eja me ka se wo de wakansa ma tie bia no we de adwensa kira de aba ehokura na se bibia ende chese me ne tena bom ne de wo me dan no kwade ne ejai ono sa betena wo dem enti enti ano de afede bro na efie ofo kwade no musuma me mpo de bia enso me hye me ho den se me ye de ya da kro pe me yi me ho afrim enti mo ana me kwahia man bi titi wo ma fa kokodu for my wa be kra e ma kin kon be na aben eh wo hye wo ho den ya bro wo oba David yo yankwa enti pa cho emu ana me kwahia papa bi
na okacha me say obewa am na me stay bi me kwara de me de bi kom no kwara de aware de ebi ni mani so biem me nware bi ntum de omam tena me baby na me nya de mo mbra de ntam to nso maazi enti emu ano no so ka cha me say se de wasesa obe me ho ade me se na ware pa de ai na ware de won twen sa so be kametina ho ya de edi suja enti wonya de wo tene se me hu nipa foforo me kan no kra ne kire no se me hu nipa foforo ne se nipa na me de so wo yanko ade a me ne betua na mo so wanyi no so ne so obebu me nko a mpedi obebu me ene mabusua because on me ne nya asem a mabusua wedi obi ato ebi aso obi aso enti no emu na oyesa na tede ane a wo ye de obeje ne ma oye nkran half oye mfanti so half patch free manso abore manso no e amansie abijemo sanfodua mkwaso minti patch mu ana chese wode to kwa osisa ne tene ne wo genema nti afa ne mafa afa ne mafa furu we ne papa na ko mabusu afo nti na me na fa furu wo ne papa no anya ko fa furu said de obey ntam no de me kwa nti patch emu ana me papa we ko fa furu nti papa no ko bo wura ne fie ne ba kun nyina se ne ma no obaje ne ma nti me aha enti wade de tamni entokwa ba bi obehye bia no pese wodi mi bone enti yesa no na yesa mi chese mi free ahase kakra na somudwu no ena o kire se o ma me fa nkwa ne yede enko tena obi eso enyo bi na behwe ne mama no wono a behwe ne ma enti mi so de asem ne koda central for central police station enti ekwa na chese ekwa commander ho no commander chire mse so pese o je na de ne ye on fa asem ne court na nka court demand se nkra no obe aha na se court demand ama ne dia ene me nso ne nkra ma be di mi nsem ti dia nkra na o mensem se se dia wanti ase no hwe nkla no no so dia wanti ase ni mo kwa fa so a obaje ne ma enti Thursday that was 2 years ni September me ba no eko school penin nkwa ne ko so na ketwa no ho mfa ne nti no enti o school da 5:30 no on bedru fie teacher ni bi na ya na de ne bre me anopa me ni ko sia na no de ne ko na opon school na ya de aba teacher ni no so ekobose so mfa kwa na de ma me friend phone sa na ada ne de mu ye pi ya na no so na de agro bi akwa ni school mu na Thursday nti o china na me ne na sen so nya de emedru was me ni drum ho no ma obogata ntra ya na me ye de me sa me chi ye de ko fie nti na sen de wa badada na me sen mai ti esa me fa keto sen de me ko hwe no na kira kwanti amanta mo so de bia na yete no yitukwa ase o kakra mo ntwinti me se bi obetimi akoho akwakodi agro nti ko hwe around sa obi ase me ma nya de ema ho ba store wo tra sa na obi fie no ma me ka kire me se me ba na twam nti me ko ye de me san ko fie na obebe waba na me ko fie me ko bi se fie of obi ase se me ba ne mai nti kire se ese me ko police station na eja omudi bua me nko aminti me hwe akola no nti okudu police station me feche ni so ma me enko se de be obedi adanse ye na de se your system ye ni o so be di ni barber school e say ye sheda ye system bi say me am de me barber school no bia ba so be fa kra na mfra mi musa me ti sa brochire enkran no ni ade nyina bi e ye say omo ye san hihye no nye sa chesa nyoma basa nti mpache kodru station ho na na cheso feche ni ka chane se akra na e won ho no Nelson na kodi o papa ho o fie no wa de wa bana mti baby ewe ni ekwankese we mu de ba ntimi nye de enkwakwa ewo sua ehwa pa na so ne nsa de ne call da ewiem ho baby watene mu wa pa me kwa makọ once emu wa enso asemba na na de etrezie na oba na msi oke enya hwe wari bi du nsam de ye wa oba enti wo de ade chia wa me de wa frame wasemi ma block na line ti wa frame because of entokwanto quality wa frame enti ene che ni ka chamse wo hu de ne wo kofie ti ene police ni ka chamse ne enye we nye case bia kodo papa de a minchwa so na msemati na me hwe ni musenka no pakura kwade kwa ne be de ebe bre me wa fa kwa na amre me ti eketo no so ka me ho esu obekọ papa ho obekọ Nelson ho if so ne na di agro na me so nyame adoma no pa me dwa uko school a na o de kwa na Nelson ho ene se mo pon na mbekọ papa kodi weekends ya na o de mako enti me so da ntani wo program bia ne ye enti me na me sisa me fa o maso ya tade mi ne mpaboa e kan ho ena makoka che school run so ne me fa first case kra when the case no ko case my ba che boy no obro me no ni school no be bo me enti ko me slow da we dem pa chonye se bia me de mani be gu so se bia di ma asema me nenso no
ketewa so wo sua so be kona eso ntise opon a na so akaba ha no a wo no ka chen so wo mfa ketewa ne de enka ho nko nyame ya ado a me ama ye de mba ba gyen kula no ene chese ankwan ko di ni nsem kwan ko di ni nsem no wo so ma me hu kura no chese me fe na adidi asem ne nua wa no ne we de wa nipa gina commander nim ba ma ono wa ni tire mu na ya adi wa ni esi tire mu ya adi wa gina commander nim so obegine ma kwan bi obefa na otumi de ntade ekoja se emfa ma ne fa no kode a se ne wa boa no ti eno na me ye mistake no ti a chire no a me yes ana kodi no na wa ne me action so ma me hu kura ne se ni sei ena me de ko msan ko commander me sere na se na be ma so ma me hu kura ne de ebiem timpa na che wo de che pa na se de me de me de ba some sira na de me mane de me nu o ma me nu obia obia biem efisa sem because of edidia tam ne nuabore e wo burinti no obia abusafo obia so nka bi mponya de e ma me na sem nya meko na ma jemma entimisa ko commander no no ka se sam se na te dia obafre no of frɛ na chese we de wo bai hokora na nya easy ena me se nya hwe nugase de obia Kristo kro obeje nugase nti me ya me fo tanta me je nugase a ense hwe enti ene commander bisa ne se no nhihia me de bai ni wo de me de chop na ye de e bai enti nkura no me hu ma na asem me hu wajitum na so wajitum ena commander enti wo mbo pepa nya de ento so ma na na wo an enti me se wo me kura me ni ha me ni me kunu na wo be ni kurom wana me ye adwuma sesi e enti ebi ho ha na ma fa nneoma de a wo se mba na se bi nkwa pese me hu wo mu ha pese me hu wo mu ena wo se oba me hu wo mu na me se me kwara me frɛ in case me pese me tin kura na ne o mu ho ye nneoma akoyi wote pen ena ajitum na ne commander e de pipa si so na wo san ye na mko ye complaint no ya ma san bi ena ajitum ne ye bai ye beduru ya afeda me ko ya me fra na wo buru me nua me fra na wo di matam wo di me mabusafo nyina atam ena me se da bi me nya da me fro me ha obi se sa na party da nti ne me ba bi a o musku mo na me ye de kwa ko hwewu mu na me ko ho no school run person me hu nkra no no wote atia nkra ne dimirika ba no wote ya o mu se mo ma me ho na mo papa se me ye dwamanfo na se me ba na o mu nchi a mekum wo mu me ni adwempa me ni suban na me enti nkra no keka na me se nya hwe enti me de sanity da ba bia me kwa me nya me ma no e bwa na me ko enti me ye na me de ko to ma mbie no se ne membra se ha de mo ba bua me ama me nsa ka me ma no se me ko ana 2 years ni last year me hu 2024 ena me ni ja shi wo mu so ena last year me wo me bai nu abode ade ejai Abrampa we hu yan sam be frɛ no kra mo me mfa no code guide ye ko 7 period ene we ni bi wo ho a enti no penyen nya 9 years onu podi mfa no says wo nyini na kra no be ma no wale mpacho me se kra no be bia no wote na me di me be hu kra no na no me kɔ hɔ no enti no o mu fiero ni fiero na kyerɛ sɛ me ba kra de penyen de ye kyerɛ sɛ onna ni nhyɛ penyen de free day 1 o me ni de nti on pa kra na asɛm ye so ante sɛ obi asɛm o papa no ma me free asasi no wo na kɔ mo obi te se me hu ba bia wo de mba na kwa hye ena keton tire so keton de wo ne nche ba se wo tu afiri ba bia wo ne se me hu ba bia me hwe na me hu nkula no obo ma frɛ be ma ne nyam last week me de ko central was Nkomo nyam ko na station officer no station officer ni ho no nti lady bi na handle case ni ma se Nkomo be de o try se Nkomo be frɛ no o frɛ no o ka chen se wo no ni time o de be allegations en se bia nti wo no bla o pe se o court nti bla o pe no be de obenya time ama wo mo no be frɛ ma show mu da se na me so simi ntimi ntwe sa ade no efisa se ma toto me nneoma store bu nyina wo ba bia me we they say metia because of me manenti me so nya nkɔ se me hu se nkula no mu nie ana se eye pa na me ya do ma eduada Abrampa ana omla chena o chena omla ye ko doctor ana ye colleague guide man ponti doctor ma me o chena bra why me pa cho mama na ye nsem hunu kra ne de wo di enkra no me ye mema pa cho mema mi pa cho o chena nyame ya doma Abrampa omla tambe bebo 9 na wa hawa me pa cho mata ehu nya se be free way of no so aisa wo be keka fun kra but patapani pieto no emra ene ye de be woro auntie waba no se na wachukura nya na ehunu usa wo mani nie asa na obekwa wakwa pacho medasi for trans mai na medasi Kevin mon fai flyer na enra de no so for men kai ye de no ye mo antwa ma men ra ye nya ne ene nso nka ho ene de wo ho ni nyina ane we a women's week celebration ya eba so Dominion Center Assemblies of God achiremade behinase
ɛna program yi ɛkɔ so ɔsɔfo a ɔwɔ asɔre mu yɛ ɔsɔfo David Idonto na wahyehyɛ dwumadie kama May mu ɛna wɔnom ɛyɛ sɛ dwumadie yi ɔhene ɔsɔfo yɛfrɛ no ɔhene Reverend David Ɔhene Donto na ɛdwoada May 4th ɛkɔpem kwasiada May 10th ɛna dwumadie no ɛkɔ so wɔn a ɛkasa sie bi ɔsɔfo maame Herita Nyamiti ɛna afei ɛyɛ Lady Pastor Nanaya Kusi speaker baako nso yɛ Queen Sarah Efriye Donto ɛna afei ɛyɛ me akasa Lady Pastor Oheneni Adazoa me nso me kasa dwumadie no ase ɛwɔ akyerɛmade bɛhin ase na ɛsɛ pata ase area mu hɔ na asɛm a yɛkasa ho ne sɛ mothers faith akɔyɛ Mothers Day month ninti no yɛhwɛ yɛ maame no mu so gidi a na wo mu kura mu yɛyi asɛm no Hebrews 11 verse 1 nti yɛduru hɔ a mo nyinaa mommra na Awurade nso ɛmfa so ɛma mo nyɛ nhyira. Reverend John Dr. Menka Classic FM Techiman wɔno ɛna yɛ marketing manager sɔfo John agya emu ya ama birichi aboye nsu no sinatse na Franketia oye twafo hene Classic FM wura ne nua ni pon na da fom ya to ma se ade hye na de ato mani no wufusumi Reverend Onyamefa Okra ensi yi pa emaye Grace ena ye me maame ene me dofo ma de nyina mama gift donko owo bra show so ewo inshira ene ye maame di na woda ebo mpa ye ya pa ye de ma ye maame gifti Clinton Manuel appear edi na woda ene ebo mpa ye ma no se Awurade enyini free adum so nko adum Kevin me the enemy saying na twana me grace gift yenko simadu yo we don't kill them on grace gift about and then laboratory services and say na ye juma 24/7 the dia yo Accra and Kumasi Ohim School Junction Barakasi Road and about Accra and Zwa your new Atmota Petroleum opposite Family Life International School the whole any work na your number said did juma no we screen any but my boss for the sake of main television 0541 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0244 126 123 0244 126 123 and 0246 518 003 0246 518 003 the numbers no na yeah can say ya sabia kese pa yede ha baduro ene libra kohimi lutan miya hini nhwire yi anase anything so natural ana grace gift didi juma e de sa yade ne de tie bia wo di ba grace gift a hwehwe e de ama wo e mema no se mu tie mi a grace gift about clinic and laboratory services ochina wo betime twa afa ho aka kire wo se me ba aba be prostate test the person mo hwe me prostate man dia wo bi nso betime akọ kasi me person be check me prostate because yade bi asese no airdrops wo mema mo Ghana ha nka ntete ne yente ba si ade ati atese
e draw so ye pa na obi bi say dey and dey na riba hormonal changes and then we are didn't say na type it a true baby na your hormones na changes ba mu a na fe ama ya wutwa no prostate gland na ho na say bebre ne nim the importance of the prostate gland bebre na nim the importance of the prostate gland bebre na nim na the air can say prostate gland no eboa bema wutwa empo se sperm beko obase na se bema wusu beko obase a ene di sa adwuma no pompe esan boa ema ye sperm no wona ayemre no anase so yare kura na eboa sa omo yare eti prostate ne ho ka ensem bebri obu prostate enlargement ntino obo se ne prostate na ho akoka josodro ben no ana de friend se urethra no na fe obo se emia no ntino so odwonso a na sabi junso pressure sabi entimi massa ne twase he eba no obu oso ne de no na emu ache 2 prostate ya de bi ha dwene pa eti ukọ grace gifter kasimba be check up eno no ukọ a free but se yenya ye check up no wie na se de wo ho ne twase ye den ye bo mo free mu a ho ansana ye no beka wasem ema no so apart from say mema no suffer prostate no ema wudie different from mema wudie ema munso mo yade no awudie mo yade no eta ye fibroid eno so hormonal changes na bi ena this ade ne eba ema so hormones a ema mo ye ma na protect o ma wudie ene o ma wutwa sabi edi dujuma ema mo timi de ye den ede wo se hormones na imbalance yi pe ede chimato be den ebeba uyo ba wangasa wo feel say wayase ayeduru nanka first no na ntisa ba say wo feel say wayase ayeduru obi mpot mi complain say ase bibi na mo te say koto misrew ade bi any wide nanti nipa ya ase te so koto apart from say niam bi nko yie misrew a enu ti na oba grace gift ni ahwe ni ayeden amaw oba wo nim say ware ya che awo iba na ma wa pria obi die 8 years 4 years 6 years 10 years why ya ema Ghana had the obi nim say grace gift eba clinic eba ne ya awo mu nsemsem and lifestyle diseases there your top people the air can say bra na ehwem nyere ema oba wo nim say o mensisi etwitwasi obi die eba 1 day obi die eba half day obi die 3 days misrewa enko yie wo nim say wo ye mensisi no so a na pains e di akire pains a wo feel no amafo nyina no any down so say time no so a wo be mo date am ye hu say yewura busumi fufurum misrewa saade we na eyew fabra grace gift na yehwema na sabe o mensis na emma no ene o mensis eba ewe no misrewo yehwe ne hwe asem nyere enka emfa ma wo yoba infection wo yebema infection sabe enamu emowa ena junsomu emowa misrewo saade na haye ha ema ne bebre na o problem obuwa ne de o depua obi de baba so ana de friends gonorrhea no chese edoso bebre different bacteria obu wa se oyebema no de necessity ni ade ato ni botom ogina ho a no de nsara se ni botom no de titi na se ni refi mpo se ogina nipam oba nso sa mesira o sa problem no bomode boko na twben ye hwema lifestyle condition in both men and women obu wa sabi onante kakra na nakoma ebo ne peri ya no ayemre na nusu chim no mesira o onante kakra wa bre na wa bre no timi hu se ase dia twahwe anase wu mesira wa bomode boko ni bra grace gift eba clinic and laboratory services ni ehwe ho asem nyede enka emfama ho bebre na aba ho a me no kasa yi ene omo ho ayede ato wo mo mesira o sai ade ne wo so a ade e hipa because obu a small perimeter na say short reference distance okoro obetra kwembe 4 times and 3 times ansa na wadu mesira o sai ade edi amanfo nya obu o wa sabi fofia ntoata waka nchiragu because of sai ade no wampe ho asem anyede anka ewo ba so etimi ye be man so onsuro sofo a ogina popiteti mesira o saa ne ma yi nyina no ewo na hyase ne farbai a de ye edeba kofa bai na edeba no oba grace gifter ye be ka kiro abra ye sawo yade no se na be ya se nyankopɔ di wafofi na se pe ba bi fa unsan konko sofa saa problem no biem obi die ye sikire yade sebi mpreduasa de ye no nye small ene se onu musuo kura na nche na sukomde no odunso nche na junso san yede ede no chese ne ho hyehye no esan yede eka ho
wa eboho ono afile se odwonso a Johnson ase de asikyire om anase epu awuro mesrew wo sa problem na fabra de etwenya den emfa ma wo obu a o complain ni sisi wa complain ache Ghana fo ye pesa de no obu a ni sisi ne ya no no atrafi onko check up de o kan se ekoko ene ba mu anase amaman ene aba mu anase emu atwakuro 3 things in the sisi yare den ehye but the person me ka kire wo ne se sisi enya sisi yade bia ene ekoko enya sisi yade bia ene ekuro na aba osisim enya sisi yade bia ene amaman tie niye pa sisi no your organs bebre den ewo ho ye wontini enam ye san wo kidney clamp ho ne wo e bia hotimika emekofa sisi yade den ebrew sade na e consistent ene eye wa blood grace gift ni aso ye check up ni hu ade ko eye den eye wo ni ehunu bebia de ebehye amawo mesre wa sisi yade emakwa ye on kofa by aideba nsuo ituto ewiemu eye nyui ema no especially and some of the men no ubon se ukase emu rew udompem erew wa aposo ehawo mesre wo saade na yewo me fabra grace gift never brief tia bi ema wo nya den ento ya constant headache tie nie etimi symptom edema stroke etimi symptom edema pressure etimi symptom edema malaria typhoid ene yade aka bebre mesre wo yentimi mo yade dodo na symptom ewo ade afidie so na mo de America ne say si amo yade so eno se yenye ho adwuma ye ho adwuma pa si amo yade so a eno nkire se yenye ho adwuma ye ho adwuma na mo de America ne say fire numbers no pick your numbers no Kumasi ya Ohwim School Junction Barakasi Road ebana kran so a ye New Achimota Petroleum opposite Family Life International School ye numbers e didi dwuma no 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0244 126 123 0244 126 123 and 0246 518 003 your number sir you did you man no etu frɛ bejo so ya da wase say grace gift no mo amuni mudada ene say obi enim no awia nso kane ahwe nanim anadwo wa jidwuma so no bebre aramba we dey nti hu bi o yankwa wo man so 05549319310548 ya maame Hana Kumasi maame Hana Mahana awia ba bi a wo bia skwa sobolo echia papa kwan stronko so ni 18 ofu nyina echia wo mu 05549319310548931931 also bit me about so the freak you can't fit a show national saying na ne yakasa kire nuanom ne yekunom mema no hello hello good afternoon Pachenti Pacho ewe me wa ko patmo na ye me ya pa se bi ko we pie answer sai se me no boss mali bi ko ti ka se me ya shawo ni so nya me sa bi ko person ne eno ti ne mpene a wo wanya wo menses no person ne wo da wo mpene o so ya shawo ni oh ye me bi my lady me ba teni me ba odoso mi edu sabi de wo na ne to kwan ne sura esi ekwaye ni surgery wo kolebu me wo kolebu hospital na me kuni oba da ko no de me number ma oba no oba ne frame ya o ti ati me sire ni me ane o ti a wu se akura na wa wo no sa ya le ni eni me fie wo fie ne wo ana sinti ba so me nye de eye me na me ba international ewradinya ya me komu ateti ya me komu ni nya me esi ma bobi ku to mi ti ma ense nya ko don ti ya ni nye wa boni ku nu tua ewo ni ti no man dem ma ti to kan se me bastard ye be fu na brabom e wo nya ma wo ya me ni nye ho e ma ye dinti lady le ko bomi ku asemo ti wa obi a e se mo na be kan no ma lady e se patent me nkan na e se me hu ma lady Eradi hu mo bo wati kafra Maria wodo de makokobi wo bayale a wo yire ne da kolebu no tumi de ne number ma wo mpena se frɛ no na ka kire ne se yale ni ne do oba nso anya kukuduro ko frɛ
Hello. Good afternoon. Afternoon, pa 20 bra. Babetron Shakoni. The Ponsim. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Mammy and you. My lady, and I want someone who can be a common the blue. And you have some put 1 hour for your movie. I can be gay. We are bar. And put your own cousin. Your come out, cousin. It's me and I to know 3. I hope you are afraid the own chick. Na yo bubu sam se wo yo ba no sa ma na o mo ye ma no o mo hu no be wale mu Mister lady nisa to so na da nisa ni ya kuma ya mu duble nya me nsu why ma to mo chi a enye papa. Hello. Hello. Man ko na be from pa to na me ye nti why hello ye nti o. Good afternoon. Afternoon. But I'm going to see a little. Hello. Yo ye nti o. But I am family. But as no one came, I said, I'm your sister. Oh, me and I am here. Oh, yeah, Papa, last week, yeah. I want you. Like I said, back. I'm a sister, I'm a way of it. Oba yi se na mka sike na bonte kwa na obeye me o se ya go na me ni something that you would be mama yes o ko eduma pero na no see some na wo kanu Hello. Hello, my lady. Kwaju ya ho a Mebedu akofra. Na dia mo da fam o. Ayansamo. I see ya na sebano. My lady, ewie me minchia wo ne wa bejafo. Ne Ukraine na membo wa baso. Eku ya na wo dia. Ajo ho papa. Every say and any denomination asasi we is. Omo adwen say ye kwa ware oba ya baba tete no keke. Wamre America in so my lady. Tika uta no entwe to oba no. Oba ke konkrokre dia dance say oba enti se we yire fom we kwan bi so ha. Na nkyere se dane so jini. Na na sun fa etene na bo abeni abri nara. Na enda oba ware oba lady. Yeah. Within our soon at that Danny Connecta there, no bear man and sabi, no year for. My lady, buy your band as fast as for. Ain't the best friend man one. Or more what in my eye. No more than you almost or more talk and now can say. On any second or the coil and ain't dream talk back. Ain't to your band man to bang we at 2 months. Then the moon word we have you. The moment I start any estafata, and my union na I lady, a programming to make a set to me up. Yansu ya dasi pa kwa juu ya huwa the boy fashion and what dear good and so me bijume die nyina so nkaponi watch ya hodo ye tintim inside baby what they so me o makola ben Georgina stores and ne de Meli and Kasa me de Antoni am yi Antoni ato kakara ewie for 10 days me de Antoni ato na me de Meli e na wotwe be so na me de maganeni na me de ono so aba enti ni nyina akọ Georgina stores so chaka se the boy fashion ubenya biato. Hello pada ni biaba o all corners biaba nti obi pebia we henu hem tugum na eniema nkoyem. Hello mommy. Pacho yenti o That's only because everything on your family comfort. yo koni yenti o Oh mama we mommy me abaya fe no matito na awo ba kuna mi point take because share be na ono oni bat na wo mi omonta mate o ye penyi temi ni to bi na mi na se ni ye bi
bema anu obi oh yeah na ni or throw more tattoo or money I didn't see baby. Not as a red flag you do baby. Today be na me say. Na dia na wo ye sie ba na oni ni tin oba no he. O se an oba no no ni no oba ni ye ni me bi a won pe entin or no o twi entin akwa wan sense na mti boy. Se sa me ni me. Na me nko. Dama mami on bad. Won do gina wani muka so do film na o face. Ba woni nyansa oba o se na wo nyansa am se papa be dem yana me ba e so mi ameko odawoma nti mami ende de waka no nyami show pa waka asempa oba de even red flag de journey because our rain pan ko be dia that's pa wo hu ya pe no si buoi hello hello eh na ma na te asimu pa cho yantie o paso ma ya mi lo show pa onye na teste me ma da de na ma su ke ni ya ya boafo ka boafo na ni chama no kana na so pa nya ju mai na ni pe ni ya na ni chama de hello Lady yajo asunje kan enkanso na mi pa mema na di difu bibiri na dum ni say mema no ye nyina de jilo wakini o dre mo ma lady no ba ne no ko shentana no ba na chi o ti ni no te bo de ba na o ti no ko acho nu no te bo ba sa bo na ka ho bi mo ma lady o ni o ba ne ko la bi nu o ba ko mo bi se ni ka te shade then so the same thing to mo ko ta bo e ko di henry se ko ba ai choba kono mi nu ka so wo ko ke di da ta ti ni na boy ko ba ko ba ya no bi no ko tra tro ba aji for 40 na 70 aji aponche so blood manage so it's normally e ko bi so difu bi be ma de mi say oba oni ni ya so ni ibi na ibi ya mere ma e be ma wo hello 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 pacho yentie o Ndi daina no program na mo yen nya jon pa amen fante otaje ina ma kama ya kuma fa sampa mema me titi hino dodo this is me titi man wa worry me I see chawasi akofo ba fofo na wo anytime dia okateze mpa kama wo kugodo it's me friends mema me fan ona na me neti na obi ye no any twa me kino it's we are not seeing from a different story. I can start even if they don't para over some minimum. But teaching but that's a moment. Internet puppet. Informant is nothing. Yeah, more than ya. At to Macum Shank. The only thing I see him in your future. hello Mommy fami sanka mpacho yentie o na na de mema mi rupo kwadwe ho ane bra ba akopɛ hello ese mama pasa na kati o kende ya mi sira mo pa mano kesi ese pasembe mama enu bia o ba kwa no be meji mi so no so be a o ba kwa ka se o ba kwa ko ala fa na what for here do asuma da ni ne yebo bema wala na ta no ya masa ina ka ka bu ya su ko no ha pa mo ta sa o ja ko tra to wa ni we to wona we na trumpa aye
Damasi. Hello. Hello, Mama. You, man, gallo, ain't you? If I say that, you should have been. Obia bia obere ma ha onshiro. Ofana semina mezade. No function na kuna mu se o ja nkwala ni buru sokora obehwe wo. Obere meza o bia sa ba na buru so. Ma hwe wo ba de study. Ketwa no ko wo university. Tani elect o ya we no. Obi tani na chi five friend. So do no yare. Also di not a rush. Maybe doctor really to man what throw examine. Or trauma ni your court gra. So catch me or something can be a clinic. Another man. The man you no man, and no yes can a quack of one. No, it's very my house. On sometimes one time in nature. Don't job very my life, man. They rather be quiet. Bompire Mama. Now see, Beman to Chinny Bola to baby. Mama. Hello. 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 Pacho and you. I told me so. They may fat as I said, Mamma, or Monday, na Emma, your bompire, pa, my room, a year, Juma pa, fisse. In the Kunumi, who no? No, Juma pa, na hide the Amanicum. And so no more door domination of them. Then pie butter, and next. Young society, the big class, I'm a high. Yo, it is a mad dear. So we shall buy here. Ọ̀nà nso kọ́ ní kótó di ẹni mà ọ̀bọ̀bọ̀ mpáyà mà wọ́jú má kọ̀ so ìṣúra àkókò bẹ́ẹ̀ na ọbẹ̀ yẹ ọ̀bá nù sáà na ọbẹ̀ hyehyẹ ama wọ ẹwọ n'akoma mu ti na mẹ́ẹ̀mà ọmọ hwẹ́ màá yìí. Yẹ́dá ase nìyẹn mo máa bra nso bẹ́bẹ̀rẹ̀ deɛ ɔde yi obi ba baa no so nua no bɛbrɛ kura n'ase o. Hello. Hello. Ẹja yẹn ti o. My lady, I'm not sure if another Wakasa am I Nyati, but my lady, I am not for baby, so money become because minimum baby, Wakacha any cruise on penny beam and cracker on in our plan in the Batsa in the Mako. About it means where them animal make a change on Kanjan Banson and his go double them and you get another. Mammy Muada. My lady, I think them and it's action when I obey. My lady, a man be to have your money be a bay phony be or how so hard drink. But a man, my demand in the bride also. A man be homework, my papa, but a man, my own lifestyle. A man, dear, my lady. A bimo papa no, but a bimo so am I so, never be able. We shall find out the health here. Yeah, that's and then your brotherhood is down. Brotherhood is down. Hello. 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 Good afternoon. Good afternoon. About parent you. I did that show. There is a man and somebody. The two. That at the moment, my friend Mopa. Lead them at them many in our club for. I'm a cheat and a man you know that I call a cheat. Living at you to say, Mitty be a man in Kasa. Mitty be the one why look at me this summer. Then come on to come and come on to many. Military academy, my way, while slave trade marriage, you say. My sister, Mohammed Diane, my family, Abame, one may bomb a plan. And it's a dear Mumudi, my lady. And then be many a casa. And let us say, a dear Bema with the Emino, lady and cut me, dear, and nothing. I mean, I did. Just now, I learned the military academy in slave trade. Hello. Hello, Jimmy. Good afternoon, about you. So, program no, then person may come on say, and can you repeat my anymore
for Thursday the nko can beje ho ben on ma say repeat that am na me ma na be fie e no mo to e no mo ta ho to mbete ne mo kan bi no mo ho a benu na o mo nte the best person be repeat ya ma ye ni anke pepa anyumle no nko ma ba no mabiem aha eno de ne ye pepa fa kan be ten mo no mo repeat na ye for Thursday de nko a any beje ho na me ma ni ntu. Hello. Yes. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, ma'am. Hello. Ma'am, you too, kakasa. Hello. Hello. Ma'am, Oheneni. Anio. Ma'am, ye na menya wi ubaba akupo. Ma won nine na ma wona na no nine. Na tani so na wi. Me dase. Eburo ni abendedie. Na me be sa na me be tra na me ma die wu ntem. Hello. Ya ti unka o kasa me ntie wo ho. Ma die wu. Ya ni ya sa kola to ma me ntie fie du ni wona ne da. Le ko kan ye bro. Ameni hunu. Ebro. Mi sumi ko binim se me kwa me kwa ko wu. Ti metna ho. Ba be die mi e wo. Ba be die mi e wo bi ma so. Ba be die mi e wo. Eti me wu na manne. Ni nyankopɔ wo nsa wo dwuma pa wo ye. Ni nyankopɔ ma wo su papa. Na wo dwuma me ma nyankopɔ hira wo. Ya da se. Ani hira papa. Hello. Hello, Mama, good afternoon. Afternoon. Pacho enti. Mama Pacho hele message there. Mama makai masem. Then my no one day won kan ha. E de mi ko tina ko divo a. Ni juma sika ye de mame no. Eno na mi tia dan ka, mi tia bola, mi tia life, mi tia ensio. Na mi ta ye me ewo ya. Onu ni tia ne ka. No on fa mefie. O de tina bonten. E de ye masem omo no mo sasdam. Na ma nya mi cha de na mi akosori am ko mu no. E na sofi ewu ye. Ebuan e no mo pay asori ma me pay kama na bi dwane ba me family me ben na dwane ban kan ha. Be e di be ye 8 months. An me no wo ye na kwa ni free. Me butiafo ba ya. Be mani be yi once the kokko ne kire me say. Kene me say the fika no pa. E na me ye sadia e na ba ko se kwa wo. And no me je to buy 3 years no share ti an hospital baby bia ma me ma be me wali pio pa me bom paye me di nyame na nyame so charge so for boachi nyankopon Reverend Anthony ko ene me de ma get boachi e power papa ne yire to mo bu akire me na sofo no be ma no mo bu pai wo fie na mi ba ko ma ene me da wa ma me ma mi enu fe be ma ni ni kabatma asunfie de bu bi mi ko na me ago me ni eduma me ko ba na mo mu de be ma ni ye ma me no o ma ni fie en de mu on to kama na na but asunfie ya wa mommy be. We think how for them to be better, so we so catch me say, Papa will be an impeno. Because in a need na mouth. And my side, madam, and the coin. I'm pat in a mini mamino, or yet she has a four. Yes, it's channel. So for sending me to 3 years, mamma. I mean, my old I'm a bear mamma, I mean, we are 1 year. Because you will so be, you know. Na ma me na 41 years. It's with me after the mina 25 years. Ma say to me that they my no me. Na mi shira so. Ma na mi shira pa. Na dem we dey me na sie. Na so abra wo ase ama no wa ye kama. Eh ma me ti da form, me di da form. E do ma ni kura ni mo be.
bɛrima yi wɔ dɔma na afei na ɔmo so gyimi no na asɔre ɔmo so yɛ gyimi me mo bi nse ma ti wu yɛ ni se na me kunu akyi yɛ no na ɛfɛ enyunyam ba ne kɔn na bi kaa me na afei m'ani agye ɛna me nso no ɛne me kunu no mu ɛne me nkumafo nsi me fam ne nyinaa yɛ asafo na se a oyi bɛrima enyunyam fo yi ma no. Hello. Yo, bra, yentie o. Obi nyina so. Yo, yentie o. Hello. Hello, bra, yete unka kasa. Aha, ma me mo ejuma pa. Ya je oso. Mo pa so, me ti mo nka. Mo ho ye de. Ya ho ye. Na, enne mu program no. Me ka se free, sunya ya be sim. Bra, mentie wo ho, utie wo ho wachire. Kasa ye tie. Me ye free sukra. Ete na me tie. Na, mo program na interest. But both. E ma ni bisunye. E ma no e bisunye. So ntantie so Nkomo no. Mo ka me na asema. Ye munye ni fani muncha mamna muncha mema ni na bisunye ko tie ye show ni bida enti am se ne ya na wo betie bi enti en kan sa se ma wo na che bebre na na ye na me en se ye se ne ye be kasa kire mema yan kasa ye bofu amba cho ma che enti ye tie ne se mo kasa kire mema e mema no mo che ma mi mi sei am no kasa se na me che me yira de me ye bia ni we ye Bajo ma me wate. Yate. Se na mi tete ni ga de me ye no yi. Eti mi hu sa de me bre mi ho afid ba fo. Ma oba no se me ka kire no. So se ni nti. Mi ye se do to what you see. E ma ni bi so aso odin. Eti sa na tie, enti enne no e me ma na mo ka mu tu ye fo no. Ye dia tu ye tirim. E ma no so mu ye bo afo. Mo mra mo ho asla mo e no odo ni nya ejuma. Ya da se pa enyumutuni Nigeria ni Davido one ni richioma o se obe release nyom foforo bia na o yese o misbehave kakra pe e kire ne yire na ne niam nyina ye dai giagu ate na me ka so baby wo a ono spiritually no o ti akonya so eti to akofa ye ho ye bro ho se hello Pacho yentie o. Bacho me ka se fake mate. Yo fuma me nyame nhila o pa. Eno won chire papa. Nyame o nhila o pa na. Aton na wo ka ne no kwe pa. Ma ware na sometimes no eya na wo kwanya ye ne ye ma ye papa betina. Ene mpaye papa, e papa mo bebo ama ye eti ye ni wo ya blabo. Nti de no so metumi aka ne se obi eto no na se woni nature etia onfa ai asetina pa ene ne papa ntina na asetina pa me ne papa tina yenti ni se wa wudi enso ni se ne huhum etemecha me de nya be ma papa wono so aware me nti de metumi aka ne nya mihira mo pa. Hello Oheneni Adazoa. Ya jo Me ne pa me pio papa de una which say we are patriotic of journalism. Kuma simeni ni asante maini ya de pa de bia ya na me try ni nyam ne mom no ni na dia o dia tigre ne ma ni diebo papa ya do pato ba na wo ne o da so sore o ye ni mo di na wo ko sa na wo bro na wo ye na bia you say every society man the woman there may be over here oba kan oba play major parties oba onye nyantapo or see only the pay the dia na oba pay the dia akọ unya then release actually so it remember moment to bo ma anything ya me be kai ho ye yo e ma kai enye ye mo so ye ma no so mo ka tan cho bi so be me nya ni o tia de dia ni kan fi e da se ai rase na jese mo de nne no mo ntem ho ase mo mu be ma oba aboso me aso a mo jai woni ho afin pie no ni mudi a woni nti o se me no obeda
on penny house or ya shaweni. Only ni mudie. Everybody who mobo. Yapon. Hello, you did Dr. Gofa, a chair at cheerful. Gofa, you may grow, I didn't have to say cool. And your great friend is Zaito Xylem, Zaito Xylogis, and dear friend for you, a dear